Kwa bashronko enkoma osabe se waje breshe to my GH so most for na ama owusa eni na ebre aso set trending issues me be so mo e wo fide so na trending issues se dia na se wo man mu ensem dia koni dia eba dia edika ene de se yendo mu shikwa na wa wo hwe on so betimi enyamu enti ase na se beka se me ko ensem no dia na se fa ye mampeni dada sabre ya pene kra bre kakra te se ndrada yesie no kama obi ani te se Ghana ya de to ye no ya ntuna jejem ye ne ye ama ye yo na aye kama ba ne ye yo mu ni nia no de se na te se Ghana fo ye bra wo ne ko awo ko emu no na so ni nia mu no ensem ba ku mienu bi e beto dwe wo ni ye yo mu no ama te se nipa bi so ayi wo mo pa mu ejuru wo mo e afa ye openi your former president JJ Rawlings na me kan me ka ko si ye enkonfoma ba ponten abeka se ne ma anyone more art se bra na ote ase na se enya de da bonti obi enim se wo emma e wo baby a aside ye ne ma fo a ye nim se woni eye ne yere Mrs. Kunedu Ajeman Rawlings wono na te se na aye insempi na wuyi eye maame Abigail Mauto Rawlings de esinchen ene ebiem so no Kate ye boa dia ode abadi sinchen a eye nrada no enkofo ha womuni pa esre abrantie bi a te se wono no susu se wo free Israel maimu na te se Rawlings ba former president JJ Rawlings ne ba Kimati ekofa no efi airport ade ne ba eye yo na se no enkofo do mani edi na chi scan ni abrante ni ye pa wo hwe ni ti ko si ni na ase ene te se ni shape ana se ebiemu krampo no se na ni body stature no etia otu se ene eye former president JJ Rawlings de no edi asepa na wo kra ekwan so a wo jana bodwe krampo ewo eye ne nim te se wo hwe face mask ni emu no ka wo hwe ni yatum se we de JJ brand bremu pa na mo sa na te se amanfo speculate se ene ne man we bi hye baby a te se ye nim wo mu nia etem na se na mpelifo e kan se oproncheni owu a ena hu ne tent na fe pa na ye be hu nsem akese because say we are going by looks dia ene na abrante we so no ye betimi esusu dua ka se wono nso eye JJ ba ne bi ba otum se we de ya gina to mini nti wo hwe kwan krampa eye ne ba bema Kimati ene abrante yin na ma te se wo mu di ase wo mu stage mu wo mu na ntem na se otum se we de brothers emoja na kasa wo ne busafo se me nka ne bebre no abeka se me ena me kan sem e de to 20 ye ko video a te sabrante wo mu bi na wo ya wo hwe wie na wo timi jeje de ka wo bia no me de beso mu nti e hwe video ni mbra sisia. So now, let me give it to you before. Na ebusia force na mechanic no sa pepepepe na won so de ni ahwe bi e wo video mu no na te se na mechanic no biem so no amanfo ka say na former president JJ Rawlings no obi enim say we disciplinarian na te say on the about the discipline and it say wo si na asem to plain dia na nka ya de oye odidi juma pa na te say obi ya we say ne nkwa a te say obedi wasasi so bre wote asinia no te say ne mba odi atudwo obi enim say we de ne mma bebi onamia ni dinda wo so obi enim se we de JJ ma no wo me 9 penalty na pe patch se ne yere de pe enotimi technology ya na nti so we disciplinarian se de aka ne history abobom a tell se de suban se na osifate a te se bi so de ne ehu se no te no disciplinarian sa na te so otimi wo ba na ebi mu de wo po omo ana se wo technology omo na ebi mu de odin din tu omo se wa ware omo ma me a na no ne papa mu ne sa nteke oye Japan ye sa disciplinarian e wo ne jedie mu a enka ne mania no ko be ka omo
abɔ ne bo ko bɛbɔ ne mania no ansa na owuo bɛba na akɔmu a akɔbɔ na akɔmu tama enkofo bi kra twetwe na ka sɛ akɔyɛ mema sududo na no no bi na no nso akɔfa abɔ ne bo sɛ mema de baby o mefe bia no wo mugya ɛyɛ wo do so kakra wo sɛ na be ya asɛm ti abo sɛ yes baby of fire in ha of ha aso ɔkɔ ha bi ni na sabre ɛdedi ɛwɔ ɛyɛ jeje ni wo echi nanso aso sɛ yɛ de ɛkonia yɛ nka ne saa keketra kekesampa sɛ yɛ ne ma anase wo bibia so ba abɔnten abɛka sɛ ne papa ɛne jeje sɛ yɛ ndi nsɛm na chi na tɛ sɛ di yɛ ne bia yɛ nyɛ anase busua no bi wɔn so yɛ aware of ne movement wɔn so ba be dire chire na so mo di wa dance dia ne yɛ pe chire kwa nsa ne agye ne atu because sɛ yɛ hwɛ ni a maame Abigail Mawuto Rawlings be kasa yɛ nyo no nkwa wo kasa yɛ de tie pɛ ɛna maame Jane yɛ bo aso be kasa Katie yɛ bo aso be kasa sɛ ɔno nso ne papa no ɔno nso ne esikuba breman ɛna ne maame ne papa no ɛyɛ jeje no ko hia yɛ te so mo ɛfa ne efun no nso to ɛda hɔ kra nanse anopa yi krampo no wo be ma foforo bi adedi ɛde akosi ɛboagye so aba bonte esun yɛ sɛ ɔno nso jeje ɛna papa te sɛ ɔno nso di 50 years na sɛ nsɛm wanya wo a ayɛ nsɛm hyehyɛ suma sɛ na wo mo 8 fa ba bonte na wo bisa wo sɛ die pa ɛna na esi wo mo kwan sɛ all those years na wo mo nim sa no kware die we wo mo 8 fa bonte aso papa na ehwu na wo mo atese wo mo kwan esi wo mo kwan sɛ wo mo mɛ ambonte atese sabre owu ye no mo sɛ kwan a akonya mo mo sɛ mo 8 fa bonte ana sɛ ɛyɛ ni din bi ɛna mo pɛ ɛde abato mo ho ɛde ayɛ bibi foforo ɛde wo nsɛm ni de ayɛ wunya ɛwɔ ɛyɛ Ghana for etima ne nnua mu no ɛyɛ foforo yi de wo mo sɛ no ne kimati nanti de ebeta wa ne sɛ ne papa na agye ne tumu na the rokeken one boy for sɛ ɛyɛ ba ne ɛyɛ man pedi dada de ɛyɛ reserve the family issues the family matters there na no de na mo sɛ ebeta papa ne sɛ ɛyɛ sa brante yi de agye ne tumu na so maybe ɛyɛ reserve family issues no moment am fan beto appointing nti busafo nsɛm ne de akopie emu ɛno nti wo so atwetwe ɛfa wo hwɛ video no sɛ na wo abrante ne si fa yi no wo betumi de asome ɛwɔ comment section na biem so share video on other social media platforms na na ma wo so a enim de nyame ya adoma be de shape makramo.